radio wanom so asomo ewo Paris France abrochimemo ya woti enka firi ho upiemo ewo takwa ene ne mpotamo a eyesompa 101.1 Takra den so ne mpotamo yesompa 103.3 Tachima so yesompa 106.1 Sunyane eyesompa 98.9 Enkranza so yesompa 90.7 Afei doma ene ne mpotamo so eyesompa 101.3 Makisim ene ne kwado eye Kingdom 106.1 Udiko da no baby a uwo bia baby a FM stations apepian koma no egu no ubete yenka ewo Sompa 106.5 FM afei Facebook no yedemu live ebusuya safo kantan kadaroma wa pagya yen every studio ha e dia besintintan fidie no so eye Sompa 106.5 FM Accra na de asoso like page no ema yen na wa share ama afoforo so enya bia hwe wadwenkyere no na wo de ato ebebo kire dia ma wo YouTube no so eye Sompa FM live www.sompaonline.com your website ya yesamofo penini oru atabwati adama wakutire nsem nyina ne afoforo bi podcast mu brofo e de akogu an ma obetumi akokenkan bi ena no payi ensem a yedidi wontoa ese kase no eniani mu bi eni Franco Usu wakakobokro no atuo da so hosifo adi ne nsanso anya ne penchi aso sese court se wonko afiase mfinhie aduasa na ehonsem yede ba Dr. Alhaji Mamundu Bawumia ayen kane mampanini abedi akire na wogiremu ewo MPP dinimu wakasa akire ensem bia ebidimu kasa yi amamre ewo MPP mu a wakire mu sei eyehrodo adasam sada na awofo bi nso akasa de atia achachefo bi asabi wo mo de nkoda abre wonse wonkire wo mo ade a na wo mo fa wo mo sebrato kwa me wiredu ne won kasa wa santimantamu Ghana dishia wonom ewo menhia anafo FM wasante emantamu wonom na ebo omomra hyebedwani lawyer Nana Bafo awu abaso dian ene waye Sahwiya so ene na afa wonom tira yeye sade beye na akwansere ehon so beye de na beye nika no womo se Cocoa City experience afahye womo asase apa hontoma ensem be ne wom ye de bre wakase mu Domba Central so emrashe bedwani a obutu ho wakoye adoye nwanwaso bi adehye ne se age wonsem afa yabakwa amano ne se unim pov daddy enkra ne kire se anhweye wobekwa afiase mfinhie nsia anase nson hemfa na akwa koduru ye de brewo Nana KJC Company Limited na de adansie ne mapapa aso yasene nti no sia bremu kase ne Nana KJC no sia bremu kase adansie ene mapapa fie ene ho na promosido wonom na de Trisco energy food drink aba anopai no wabobi eye beverage a wonom a ema wahoden ena forte bi ewo mu a ebusi wankasa ama watumi ehu se wanom eye drink esa ye aduane a energy ewo mu 2074 eye dido ya ebusi meal system no ukọ eye pharmacy shop wa wapebi ato Dimba for Herbal Center Dr. Time Dasono no was say yade na aye krankoro aye chronic wo betu ase e de ama endpoint homeopathic clinic wonom so ese wo mo hyase a wo mo de homeopathy esa yade e wo memu ache broni fita na bo won sama wo mo shashashasha wonom adama na no pay oti enka firi achichi ni benche yeyi apesama ka de hia ya je peneni ase adwa ye somo kase mu sonko kwan so mimi din abena badu adepa kofi menembra triple A mine Ejapia apam dada I was live ewo Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na nasafo kantanka dama woto ya peten ewo baabi nti wadwenkyere obetime de afa ho aba ya bekenkan sana ya sode ya shansam na se a mede wo kɔ asempra so posifo a wo ho na abo adwuma so no ne nyina ne se abamu eni ne se Franco Usu dodo na abo ne mrane life na life yi no wo mo aso ne penchi se krono etuo da so de broni frɛ ne robbery na wayo na asempra so mfimfini mantamu erikana no mabobo anu na sawere hosemisi Owusu Frankie March bosome no a ye bie Sompa elanche ne 17th no ne da na etoso odu no nkro na wo kokobɔ wura wo bi fie kokobɔ okro no atuo da so ene 1950 Ghana cedis o sika ofai enye no nko wo sanfo fan ne ma bi no mu a
ɛno nso sombo pa ye japade ɛka ho ɛna wotilo ope baabi fae na ɛno na de wo mo bɔ no kroni nso ti aposifo na so ampa wo mo di ni nso a kakra ɛna ɛbɔbɔ som ne de toso du no nso aposifo enya anentie sɛ wo hye asenya nkomase afa ho na ne wonkɔbɔ pie ni so so ne pɛnchi ampada yewura bosomi du ne da edikan a na wo mo de no kogina akɔɔto ɛwɔ nsuayem kyekyere circuit court ɛhɔ na his lordship Justice Emmanuel Amoyate na wɔte agwa mu no na wo mo de nchanse ne nyinaa bobɔ Franco Wusu ne ninkranchi ne de sɛ de na no si keka ka boso no ampa no wodifo entifo no wo mo de nsɛm mienu ɛna to ne kon mu baako de wo no mo hyɛ sɛ wɔnkɔ fie na ase bosome kakra na saa bosome kakra yi nja sɛ bosome mienu enti asankane de ɛde ewie ya wo mo de kese pa na etato kronu atro da so na wotimi bo ni tirimu pɔ sɛ wɔbɛbɔ na ampa wɔkɔbɔ yɛ nso na wɔwie san dwane yɛ na kyɛ sɛ wayɛ sɛ kronu no wɔbɛyɛ ho adwuma ɛno nso wo mo de ɛho ntansa piempeni si ni ti asese ya tworo ya wɔde na yi na ayɛ hama no bɔ pono so ansa na wɔbɛka sɛ court rice a wo mo awie no na mfinhye aduasa wɔde ama Franco Wusu sɛ wɔnkɔ dada bampono akyi na woni dokunsini fa minimini nsini tirikura na ayeye se mampeni njo mahama na anu ya wapaja prisafo wo modidi sikam entesa ankasidi ba akone mpeso de wotwe no na wo kotena ho adia firanopa ekosi na nwumre sabra make sei yedneko ankafo prison se won hyase na ne time no wontwa wotwa no nso no emfie aduasa ene bosomi mienu die ni nyina wotwa ede abom Brunisi concurrently eno na ASP Mr. Akomia George Okra wono na ne amansa de nkuta ho ewo post sadon na bobo na ewo emfimfini mantemu wona America na nsa so a yensa kan ya kan bia ma wo Dr. Alhaji Mamudu Bawumia eye enkane mampanini abedietwe upiemo ewo MPP amanyoko ni mu a esirado wono na 2024 no odi ekuo no enem ekosene animu a wanom anto anfa manoa wonmu yesi wonsanso nkomra biemu na afimpinu ene aduonu enwotwe 2028 Nyankopon ya adomu a woso obesanso agina mu enti wonom bontoa wonom ye num na wonom nyina ne namsa na wakokopie mu ewola pass wonkran ha ene wokohia delegate ya wonom na bekase yiw wanu na bekasa empunu wanu na bekasa asemasi ano benten ene yesuso wondi ekuo no enim enkosa na ne kasa yemu no ene wode asem bi ebebo mu sei boom na asem no bopete sa no na Ghana de hye obi ase na sa history we ho ana enti no ebi modere wada asa de omuntimi ensechire sabio ekro nanim enwaye nim emia ni ye emenwu no wose ebi ni mu kase bibi ewo MPP amanyoku animu a sabio asa wo mo de tribalism asa wo mo de sa wonya asantini a yanto aba mfa mawo asa de wo de wonya kanni a yanto aba ne mfa mawo asa wo firi soro ho a wo de fa anya hwe enumu ene wa kire mu sei wanu ankasa de sede wanim ne MPP amanyoku ne sede yete no sabio wanu mu ensoso se wei eya asemasi a na wo afiri ha entini yamfa ne nya bibi wo kuanim ose da bida enti nsɛm a adehye ni bi kyerɛkyerɛ mu a ya wɔn mo kyea ne pa no wɔn mu nyinaa ehu sɛ ɛyɛ ntro Ghana adehye yɛ mu no hurodohurada sɛm enwuma da esini wura tribal propaganda yi a ɛwɔ hɔ no bepɛ sɛ obi ehu sɛ yɛn yɛ kue MPP we don't vote on tribal lines. It is not part of our tradition. If you go back to even 1957 on Nkrumah Baye, he passed the Avoidance of Discrimination Act. And yebe form UP, United Party, because we didn't need parties based on different regions. Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ne kasa no achi no opani a wono so soma de hia wonom e wo trobo abato empesua so onyenyamfo Gloria Owusu wono so esi ne koso e kire omampani da abedi e kire a wo pre Frank Atubre dwa no e wo MPP din mu sei wabesra wone na de hye e wo mpesua no so yi wo ka kire ne sanya Yakopon ya dom na 31st January 2026 no se wanu mo ye delegate atu ahene ne yesi ahene fo no kwa akoto aba na wonde wone na de hye ni nyina wanu mo koto ni se kutu se bam e de ama Dr. Alhaji Mamudu Bawumia onyenyafo Gloria Owusu ensemni
ye amasamai trobo anyaso tiom ene dome kwa abrenya ye assure say doctor ka wakomato yem ye be ye adwuma na ye de obeba me ko dome market se me kwa akoto ade e ko ye ema e wodwomu ho ba ko mo se enye honorable Gloria ni ene omu nyina betwa me ho hia ye sema maame ba ko bie na no kan se mo de MPP fo se mo nim na mo ye mistake na mo ankofa Dr. Mamudu Bawumia ama mo bewe 2028 media mi gidi se enye candidate bi na ma ye lose 2024 election nemo yankasa ye suban ne ye dan na di chire polling station executive no ena ma ye lose 2024 election. Ebra ononyafo Gloria owusu eka asasem ye akwaba ko bi hyekire wode se ya ne se bohobio eno a ena no wochem no trouble abaton pesu asomra hyebedwani wode sasem nyina todwa e wa bra Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ya wo pre Frank Etubre edwa no e wa MPP dimo e kwasra wonom e wala pass ensam no de awofo kura de dodo na atodwa na we kwa meweredu na wo mo ne di sa nkomo no wa Santemantam mu ni nyina ye enche bia KNUST Senior High School ababa wa bia ne mfoni aba beto abonten ya no wo ne assistant headmaster ase ye besi pink October mu breast cancer awareness month yo ena sana headmaster e test ya hwe no for na ba bia wo ne nam no ne po no ena na wo kutakuta enam so ama sese ya twena sensen na awofo na kasa ho wo mo se ayekon ayeno esanse uye no firi ho a foforo nso asan si kura ewo Okaja Kurom Senior High School ye no nso wo Otimantam mu eno nso saa kirekire ni suku ni aide na basa won kire nade na won kire no subampam won fa brabopam rafie no wache na ewe no eno na awofo no se ene na etesade wode enam akwakoja kanama na ase wokra nyame ampata sa tie bia wo ye ho crusade kura ehun so mpuni wona beba ahoso na awe na no so saa no enya de edisu bampa ba na enya nhyehyɛ papa sabi ebeboa ye da ache awofo na ni bre pa na de yenti de wo mkan afane na ebi nkwala ne su ebi so akono bone ebi so headmaster ni bi wa ebo apaye oba tan so de akwala so de at least engineer na omukọ visit hwa akwala na mo ne ntade hyem ne school de obi ebu a na bibi sa adokọ so a ba tan ugbo sese nkwala na so akwabi wo ho a atare oba hya ko jam master ebi ana master so wentimi hanhye no so adata edu ba bi a on say engineer say bonsam ho nkwala na nkwala bone because the way nkwala be say yo ho no say wo teacher say adwebia nuwa otirimu kura de wi ankra no besi omeyi ho ache obenya adwene me fa che teachers for eno ya awofo a wo mo ne yensa ntro ni owo Santemantam kwa meweredu edi nkomo ena e kire se wei yamfa sabi enwo so ba asra so don nti wo mo ka de pray edu ba bi ankoda no bi na enye na so toda nso achechefo no bi e akonobone Ebusia ye free sansem ni mo ne atwa so ewo eye Domba Central Ensemble na emrahye bedwani a wono osoma de hye a wonom ewo Domba Central eyo nonyamfo John Kwame Edujak wono na adehye yi ekase yi wono abo yenye odeni wo yebu eyi wanu mu kire mu se wakwaye adoya nwanwaso bi ewo sukuwa eno no ewo empotam honom na ebra onyonyamfo ekono ye ono kwa ne kwa oni nimpanimfo a wonom ewo eye empesua no so ene koyi na wode computers ene koye se enkwada no ebetumi aboa wonom na eye abefo kwantempon aye faso didi dwuma no wo mo so atumi asua bi enkane no na obekọ suku bi wo honom a ubusa akwada se mouse eye de ade a wo se hyem papa mpa na se na che se mouse no onim se yakura enso no mouse yi eka computer yi hu eno an emiamia so krekrekrekre ne ade a na ebra wokoye no ena sompa yama ne bofo a wondu akire ena etwe komo no hwehwemu ekwanya wo fa so nya ne nte yakura se school no wanum hiamoa na waso oboa wonom a adekodie potinti a
wɔde computers education is the bedrock for everything we do. Enti se yanya ntitiye no kama yaye bia no ebe frechi, most especially computers ni system no mu a na ye kire nkola na nyina akoye tititi na ye na enenso age ye du no eye omo age ntina esese quickly no ye ho aduma ni se school fufro a ewo do mama nsimu no bebrede bi eba ye budget towards it se ankoya afimpa ye wura afifufro no mu a benim se ho nso de no kakrakra ye be supply omo na ma ya de sua no awie pe because I'm a teacher myself. I still teach ntino eba adesua enemu niema. I'm so much concerned about it. Onyanyamfo John Kwame Edujak kopiemo ewo Entrifo Presbyterian Junior High School nim eno de sa computers yi ekoye ne kasa no achi no eno achi mu se ekame se okoye no akohu se suku hwanom no wanam lighting system no asade wo fam ba bia wanam ebe so computers ne kora no se de ehwo no light no etie no asa wanum ntumi nyusu enti no ekwan bi obefa so ama electricity nso etumi afantam pefra ewo suku ni mu nyina no eno so obeye sei no chi na light ko keji ho na ebema ho light no nkara no so atimi anya bebi asua se keji for de eduru ba bia even toys kra television wo ha yi ma wonti me ba ya school no ema yete ase se omo wa ya dan no de obi kra cha omo television but omo nya light omo de be plug na nkara no so atimi ani aka atre school nti quickly eno de na esese me so anu ntem nti odaroma we provide light pole ba ko the wires ebu so etwe kokobo omo dan no ho ema omo meter omo ebe use asesi ameka say omo use na computer no so ne yetimi provide bi e dia mo enye se me ye ne se me kurum ntia eye abisade omo bisa na omo bisa ne ntem nti me so me ye budget no na mitimi e de shim enti no ubisa ne ntam ni ya budget ni ya di hyem nko ade a wodi nkyene grama ya be fofele e dia ma wo ononyamfo Kwame John Edujak ono ene Doma Central Marshal Beni na enochi no assistant headmaster ya wo Entrifo Presbyterian Junior High School Oru Akwajo Steven Ejeyi wono so e de nsem kakra eto ononyamfo yi enem Mejina SMC PTA primary headmistress ne achechefo awo primary NJHS nyina enemu e di aseda kese a esefata e di ama MP afei aseda bi nkoma party chairman na executives nyina se ye ba mo fie e besugu mo so no ampa mutie ye menya ma akra no na pens kra ne maka ne no ma papa yi de ba no na enya asem ketewa nti anya me nwo se ye kan ya papa yi ene ne mpanimfo nyina e di mlika e di achede sonko sei abre ye ne aso bebre sa computers a wodi abre ye se ye hweso yi a wogidie pa se ne beba boro so kra no ebeji ensem iti me hye ne bo bebri se ye behweso yi na ye hweso se ye hweso keke ne mum ye be kire ma school mo fra anya suahunu kese ye pa wo ICT mu sansa ne bibia ye internet asem obekọ wa internet na bofra no nim computer use a obeyde na wa internet no na Entrifo Presbyterian Junior High School ye no wo Doma Central Mesni nim tibrekese a woda no na bedi akire Owura John Owura Ejeyi Kwajo Steven wono ena edasie yi na ebusua yefa nko na KJC Company Limited akache wanu hyase to adansie niema ewo mayim achade yie enti no wamu omusua hunu enya asem ketoa ukwana price na woto na emwa wa omufa maw enchense dan na akoto na emwa wa omufa maw iron rods no so emwa wa omufa maw cement no emwa wa omufa maw nti udi ekọ ukwa ase cement no mede kwa lay foundation cement no mede kwa akoto ebi afro cement no mede kwa plastering ni nyina no wamu ho cement wo ho basa nimu a obekwa kwato cement bia afa bonso de be prasada na we na danis wo na papai wa kwa na KJC asan nchichemu nyina no wunya adansie hu ne ma bia no wonum ton bi e wo makache nkrobata dunsie ne nyina wo mayimu no yato apete ba bia enkran ne kumase obetumi afren e wo 0204 355 040 0204 355 040 Endpoint Homeopathy Clinic wanam edi homeopathy enesa yade wa mu di homeopathy ema infertility bibia tumi koyie ma musumunya bane bi etomo naso homeopathy yade sennam yade ni nyina se de amamo homeopathy yade na ya chronic na wodi akọ India China Dubai de aba eda so si usuo no ye betu ni se hom ede ama Endpoint Homeopathy Clinic na ebusua se bia nam yade no age wa boso wakwa enko premature ejaculation ye beboa wo ama wo so atumi agina se be ma mu ama ye ma mo apiafo Endpoint Homeopathy
homeopathy kwan so na emema no prostate no mu nsensam no entna ho men enlarge me meka ncho se wonya prostate enlargement se cancer betomu wo yebeka ncho se wonya prostate cancer emema de sebio wa de na no a na ma otimi gina brane enti entna ho nya hyehan emia nkwahye o catheter eyesa na kire se wo yapem eye endpoint homeopathy clinic fa no kidney mu nsensam liver mu nsensam yebetu ase na endpoint se wo mu run home care services enti e bia odihye bi nwodwe ya gina boso yade bi ya gina boso wo fi a tonsafre wonom won ba behwe ne kama ema ne ho ato no krono mabo ahia kumase ye ho behu yan enkran ha se shell signboard painters quantum pon so yebutu a ye di adwuma ye physiotherapy ni nyina bi ho ye sanso ye massageon ewe ho for 0244 867 068 and 0274 234-321 endpoint mano no 2074 ya na nam di do a kane no usode anopa ko be no numpa mu be huanse kukuwa bi si jane so esisu na ehuhu nkakrakra wo show uniform yo ya na de bonsu ya na kopo ya de abomu asabia ma yesenom na eboa ebusu ye na ma yenyini che enkwamwa no na ehun ye denenti ya de bia entimi enfoforo wo sa na sen adaji ni pusu usode ya wo na asene no okwa homache be fie efia na adwo enti ya de 2074 ya na nanum di do no yafa enuhini nuta hahama eni duankom ni ya de ade ni nyina ya de aka bomu a ya ye ne dudu eye kama papa dro we menum bi anka mesen ke hame na manum bi nku ahu se dro we nyanwono mu amum pa dro anwono no pa cha madro nie ebusi immune system no ama watumi aye kama wo HIV ya de obetumi anum bi abusi immune system no ama ya de no atumi adwane ndamum ni kakra na ba ne kidney infection so liver infection ni nyina no betumi anum bi aya no ahome no sebio enkan bi edi achi eye 2074 ebi mu 2074 pharmacy ahodo ni nyina mu no obenya bi ato oba obu nse mayi chronic cough wano watumi abosa afei ubonse obebo no na ase moja kakra edi achi ba ya kauso kope 2074 bi edro ni yadro enya asem keto a yade bia kwene kope bi na mbusti wu akwada wanya finhia ne dum yenu num adrei bi uyo ba penfo ampacha wonka ho afei batan ya wo akwada no fo adrei wanam se untumi enum bi Food and Drugs Authority ajato mu se eye upene do sopu mu atu a okashi draglin ye wo ho no mo abenya bi ato Kumasi Ashtown Kwalenak heba ho na obenya yen 0240 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 na was even Tontina na okwa wonu wonom edin komo Dr. Tamu da suni oko waso de tamu eto yade no so o yade de bedwane ne na Amerika o yade na wo de akire Dr. Tamu da so sa wo ma ne hontia enti no afa tamu nto so ma wo nya si wo se kekraw wo de tamu beto yade de so ama yade na afiri so say yes stroke no do yes yade de mu de ne de bia wo nko agya wadwe wase ase wo sisi wo chepe de bia nko ababi yo ya Dr. Tamu da so me Dimafo Herbal Center wo se yan kanchira se fabra na kache hypertension ye betu ase de ama kidney failure no me pato eya gensere hadodo ewo mayim eye time da so doctor time da so obetu ase e mani mema ni nyama pawo na che de bia monko a ye buma ni chi atwemu monko na de bia basoma enkofo ma Debida monko Dimafo Herbal Center ne amu typhoid malaria afei yade bia wankasa woni mudin bia se doctor anka nkyere okra wo de okọ no a wo se Dr. Tamu da so emi pato maba hwehwemi mu routine check up yenye ni nyina afama wo yade bia woni padua ni mu no na yamu a entu ase akra ha se poku ase mayira wo se bra no ma yade ne nyira every ni padua ni mu afei opiemu ewo Kumasi a ebuakwa agoko yane government school no ene din hwe ni mu 0244 774 282 and 0500 727 215. Dr. Tamu Daso was the Lord is our ultimate healer. Na wajo esosa. Na probasi do se we shall see enum Trisco ni bia jayo o mano swadia one be kwa otri hu saa eye Trisco energy food drink we eye beverage anopa wonu mu a ebusu ama watimu so wanya hodi beverage bi ho no mu na ho ahyase atwetwew ebi so no ma beto nko saa de bia kwa adwuma wa bompa ya ma adwuma na abo wadwuma ewura se mpa ye na ye enti na aya anum Trisco anopa no na ba na 14 ewom na
aboa mo anya energy mo watimi dia ye adwuma no ama adwuma no so akoso enwumira akwada so betumi abobo bi vitamins e wo mu no eye kama vitamin B C D iron wo na many more no boa papa enya asem keto Food and Drugs Authority ajatum say ye ukọ adwa so a ye wo sachet once ho no eye 2 cedis na wato bi kan once so ho no mo a eboa yen emofra ene empanifo nyina epe eye Trisco energy food drink ebusua ko enuma kwada romanti ene o maso yasene a yeso mo sonko kwan so yesra otwen yen ye basisi ya Point Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibe ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate there Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo Kronoma boy here e na Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no uduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu dem Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena subiem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu na fa na moko ye train wo garden na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate o discus ye training every say ye bese ye inkunim difo mo asemunim se ansa na mo bedi nkunim no mo hia hodin bebre se ye chocolate taste ni tu nchen a ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e po nkunim difo se mo mama ye dase me mo fa ya po mu di hu hia me Twisco, power your dreams. FDA agi ejede yinkrato yato. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple. T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no. Bia ne ho den tonti na 74 yin so ya ye no sensuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadi nkratoyi yi atom.
TV, Emma Aketuapa. Enokre Emma Aketuapa ampa medu wura atoye tifin. Eno wo ma henkru na yesa hwiyo so. Na wono mapadwumadie kese bi ho ntema. Ya na fashe wo mo hwe ni mu se bosomedu baakunum ene ebehye da ahye pa. Enti municipal assembly ye wo se hwiyo so na wono mu die ni mu edi se adwumadie wasese hwiyo so Koko City experience na eno na ede dom free akirichiri ne abenche mu ebepie ho enam saya so ma bankrache pani a wo mpotem ho honorable Dominic Jesse ekire hia se timamufu a wo hode wo ho hyem ena afi wono ma wo akirichiri anase ofiri se hwiyo so na bibinti wakwa akodi enkurofoforo so sesesei efia ye de saafo ni nyina mra se de be na afahye no ebeye krabehwe. Cocoa is not just a crop that grows in our soil. It is a soul that binds our families, a strength that builds our communities, and the pride that positions us on the world stage. This festival offers us the unique opportunity to showcase our culture, innovation, and resilience, to remind the world that behind every bag of cocoa exported from Ghana lies the sweat, sacrifice, and determination of a Sefi farmer. It is a platform where the richness of our heritage meets the possibilities of our future. As the African proverb reminds us, until the lion tells its story, the tail of the hand will always glorify the hunter. For too long, the story of cocoa has been told from the perspective of international markets. Eno honorable Dominic Jesse ona ya bankrache penny was a hwiyo so na normal tranquilnya na honorable Gilbert Abeku Agri Santana wono ena yeso afo abedi akira wo hwe akwansra ho nsam so na penimpa bedi akire se kwankyerefo a wo hwe akwansra nsam so ena wo chese ehia pa se kanea na edum no yesan so ne biu na edomma wo mo empotem ho sunsum no san kenyan na kenyan sa ebedom aboa ama enepa pi na afiri mu aba na bi nso be firi ama no ne ene ama ahodo so aba behwe enepa se hwiyo so wo ne se hunti obi bia mfa no ho nhyem na enye mfa so pamaman no. The commitment of the municipal assembly, the energy of our youth, and the support of Ghana Tourism Authority, we shall make Sefi also a beacon of heritage, culture, and sustainable tourism. Under the leadership and the presidency of Professor John Evans Atamils of blessed memory, the Parliament of Ghana passed an act called the Act 817. This is the law or the legislation that established the Ghana Tourism Authority as government agency responsible for the promotion, marketing, and the regulation of tourism in Ghana. It is therefore incumbent on us, as the municipal assembly has taken this bold initiative of creating a cultural experience called the City Experience. Eno Deputy CEO Edma Ghana Tourism Authority Yewra Abeku Agri Santana ene kase se wono nso na fam de obetumi aye bia ama ehono aye krabehwe na afoforo befiri ama no ne titru na abrofo aba behwe koko ewo se hwiyo so ene na afa no obeyenti obi amfa ne ho nhyemu bi. Embrashe bedwani ya wasuma de hia wonom ewo menhia South abato mpesua so wasantemantemu lawyer Nana Bafo ewa na wobo ne yonko embrashe bedwani ya wono so esuma de hia wonom ewo bosome frɛ ho abato mpesua so Nana Kwame Asafo eje aye wobo na baso yie pa wase embrashe bedwani wei woba embrashe bedwamu enchei wose ne first time okorani enso hye na ho fama woboa eye ne constituency a nika na nipa ya ade a wosaye na de impono wonom ho MPs no kora no wohia moa bi na wode to onwanyamfo bosome frɛ ho animu a wobetumi aye ewo akomapam di ama onti wobo na baso wode sansem nyina etudwa ewo abra wonom ehia ya na wonom edi won komo ninu yakuma pa ya frɛ Bafo Asafo tibi hu na nam se ena oba parliamenta wotibi hu na bia agenda bia wo bia woni minute wona agenda no yebo eti setwa da bi na bo se parliament ni jina wana Africa sa no bo se sha o se fa me lawyer na wo lawyer fa kase wo na emi ni ena tebi che o ma me da mo se mo ma me nya fa empire on talent juma o die no
ɛso imu ɔyɛm ɔmani pa nipa bi nkontompo a ɔmo di Ghana man ɔfo sɛ ɔmo bɛbɛ na mo bɛnyo so ɔmo bɔnyo so da Emrashe Bedwani a wasema de sha wanu mo mention South abato mpesua so asante mantem lawyer na nabafo ewura no disem na no chi no bosom hefra ho Emrashe Bedwani na Kwame Asafo Ejei aye wono so e de nsem kakra eto aso e wabra wanu nyina hia ye e Uganda badwuma biase e wo asiwa e no e wani mpesua so wono so nsem eni enka me frɛ awofo nyina momra na mentumufu na momfa mo manko school enka momma Engamumma Mamikasa mumra na mumeji weidie mubeba na metumu fuze mufa kolano enko school na machamu here school no ehia me enti enene me this edumei na me wonsa mienu pe a me katra Bosome fra Emrashe Bedwani ya wono so kasa ye na Kwame Asafo Ejei aye na ne kasa no achi no Queen Mother ya wo Enyinase Traditional Council na Akua Aboajewa ya wono so etoso mieno wono so eda mpanimfo ase se wo mo di dwumadi achenchenche ente se ehhehye so na wono mba beboa eye wono ekurosi ne bedwa no ama bibia akoso tinamani agiama awofo a ewo hapa mommo nsema MP na waya to ma atwe ne menti ase eso esanse sankula ne ko school kura books e ka ho enye easy eto de bia esanse na awo kire wo frenti akura ne frɛ ya na ya small bono ni ati ani free me phone so anya se bibia o ebi na eni ho nanso onyankopɔn we yɛmɔbɔ ofiri soro asane abɛhwɛ yɛn ɔnam yɛn MP so ɛde ɛdom yɛn na ɛnɛ mosome firi ho man ɛnyina ase asiwa wɔbiam yɛn nyinaa yɛse MP onyankopɔn firi soro na ɔnhyira awurade mu nkatenten Enyina se woba hema ya wakasa ye na Akua Aboajewa Dwamena ya wotoso emieno wono so ene da mpanimfo ase se wo mutimi abeya anwanwade ene adoye a ente se ede ama adehye a wonom ewo mpotam ho Abusua ye kwa amanone na amanone nso America mamu na medura mewura wo mu kropon New York na eho na St Diddy Combs dodo na efre ne Puff Daddy ne ye ka obeti ase pa woye America nyomtuni na be na hini ene wo mo de ntansa abo ne se wosoaso amabawa ede wo mo ekokobo ba asibra ewia wone ne nkanchemafo a wo mo doso ene emu mema nyina afa mema aka ho na saade na wo ye no nso no ya na enye wo mo pem enti ase ye wo hye bi eno ena ene se wo mo so ne panchi ewie koko hu bebi wo yire bebrebe wo ne fie no ne niam ahodo abroni beka se ye evidence no court de wo mo atwe no a ewo New York court ho na sesei amane a wo mo bɔ ne se ensem o yese yetie efiri adansefo ho no court na tietie ni nyina awie ne na wo mo kyese sade esitie no sesei wo mo de ntansa mienu na abɔ no ene se wosoa emmabaawa ede wo mo kɔbɔ ba asibra afe fa wo fa wo mo no nso no emfa mra kwan so nti ete se human trafficking no ewie nso a emmema ne mmema da eno nso ase ebi bom mu na we nyina wo mbobɔ so yi ana kwato no wo mo kyese anhweye wo bekwa akoda na duafie mfinhia be sensia na nso esakora ano no na nso ni nyina mu no meka sei na lawyerfo ani abra wo mo pacho pa srese anka wo mo twa entansa no nyina so na yede eho na emano no anka won konfie mienu anase abosome no maako dunan ana bibi etesa na ebi nso kyese mfinhia du ba akokora wo betimi atwa na namsa so ama papa bi a wo ye Indian ni wono akore ya nso no waye George adwuma bi pen na sese asa amanyo nso wabem mu Sabramanien Swami wo kyese no kwasem ni bra wo mo gina court no Puff Daddy makura be kire so sabre de wo papa wadane Christ ano no wo ye superhero wasesa enti wo munya no na nka ye hu mobo se de be na obeba fie aba behwe na busua ama wo mo nso nya da achen papa bi agina so nanso Penny Sabramanien se de wo maka no wo hwe animu se bi a court betie nanso
baabi aduri de eden pa se wonom ebetie sada ene womo a eba bedi adanse enso nya de akọto be fere biu nti womo ntwantansa no nto ne komu no wan konfinhie nsia wobekọ nso eno ena se woye na chitani ana wo bompa ya manwa no wabọ se ne nna no emu ebegwo ente saade a ene yesa tie bia emfinhia no wantwa kura nsia ana senso de wo betwa sabre court no wo mugina so de besi bia yede honsam bebre no so ne yegina na yede enememene kase no asie afi no waso wafidia de yede bre oni bi ne se Dr. Alhaji Mamudu Bawumia washe nimse obehim Franka Mamanyoko MPP 2028 no wase ebimu a wamaye wamadwene se MPP Amanyoko no se bio tribalism ana omode ye adwuma no enokre bi anim awofo bi a wasantema ntam se yede akorabɔ ne brew se kyerɛkyerɛ ni a ɛwɔ so kyerɛkyerɛ ni yie mo obɛyɛ akorapa na mmom nyɛ sɛ won ne nyina bɛka bom na mo ayɛ die eni hɔ na yɛ futu a wɔn de ma akyɛkyɛfo a sɛbi wɔn kyɛ mɔfra no wie no Doma Central Mrashe Bedwani Onyonyamfo John Kwame Eduja Akekoye Adoye said ye wade laptops so any computers e ekoma ade hye wo ewo Entry Presbyterian Junior High School no wo wie ye wo boa ama lighting system wo school hon so etumi akoye ebusua na nsem bi eka we ne ho ene yesi adwa ye de som se no sia bremu kase a yato din se Nana KJC no sia bremu ekase asada enkoma Nana KJC Company Limited or the adansie niema eso yasene endpoint homeopathic clinic wase wonom di homeopathy betu yade na se ama wo nyaba ne bi ato na so yade bia wonom besa 2074 ebinim friend T74 ya na nan dido anu amoya maye no e na asan be yo ya modernize no kama na ukọ pharmacy na wapebi ato Midima for Herbal Center Dr. Tamida so de tamo to yade no so e de amount Trisco energy food drink promasidofo e na dia ba ya na wapebi de wo hia eni nsuhie we milk wom sugar wom everything dey inside ne bo so efo kodwa so anu wapebi won mataba e na so yasene em ye bebe nsemi e de ma won nsem ni free sompa 106.5 FM Accra so no epiemu wasante mantemu a ayesompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Adafo Radio Butu Paris France Abuchimemo Sompata kwa 101.1 Sompata kwa de 103.3 Sompata Chiman 106.1 Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kraza 90.7 and Nafi Sompa Doma 101.3 Mankesim Kingdom 106.1 Wanamoso afa ensemi ato apetin wudi koda no te yenka ewo so Facebook no safwa dama oshimi ye live ewo Sompa 106.5 FM Accra yesramo original ye tlasia ye bekin kan messages ni na e de abamu YouTube no so Sompa FM live www.sompaonline.com website ya ukọ kenkan ensemu a ye de besumu yi ene afoforo bi nyina protocol mu brofo a ye psemu fo penura tabwata dama kwitire di agu wonum no kenkan bi apesemaka de hye a ebusua ye je peni yenso yesi adwa e de yetetrema ebegu nsemi hu asewu ema wo mimidin abena bedu adepa kofi enembra triple mai eja pia apam dada